Hallelujah. Amen. Kaba woni enko. Toje fonso nya sa. Ukaduru ba bi omunum nsa. Obi kura tumi nya ne sika no afrafa ne namfofo wo enko ne enko boso. Obi tumi ko pesika wanya no no yi mu bi. No ada ko pe machine so se bo live band. Na ehia be kurum ho manipa num nsa bro. Papa. Na ko to obi no onum cigarette a. Wanum awie na aka ase no mia ne se. O se kere o so gina to aso. Jepa. Omu wodo. Papa. Odo we to mu nko osoro hemam. Eno na Jesus e kasa kire yen se. Ye mama den say ye be Christ like abayemu. Amen. Christ like abayemu say ye be live like Christ. It no set a standard bi e de amaye. Na me mai adofo no o ka bi a kire pa. Mom ye fiti asenyi wo 20 e wo ye tem. Amen. Tida bia na panyifo no ho no ba ye do so cha no kasa no wa kire mo ate say obi no obi kura ban hye mu no mo se o mi lu anu de ahye ne bag. Yeah. Yenyi wo 20. Papa. Yes. Hello. Amen. Yes, classes will be forward the Asura for forming the class. A kind of home. Christo at the same. I don't know. Because we are good. And they say, Amen. Yes, Lord. And now when you are Abe Osofo. Sabi when you are Sofo Keke, or you are Sofo Penny. And to the American at the same. It will be BT. Never do baby no Sofo, and I saw about myself. Hey, now I saw the bus also for myself. Near Penhaven. A
ewurade nsachira ye Amen. oso Nyankopon nsachira ye Amen. so oti ase bakafo ka so mu priti ye nyina obati ase fapem a ewurade Yesu Kristo nam tetefo mpanyimfo a editiri ba na Samuel brakom so ene achabienum ene panyi Joseph Ampadu ene panyi John oso achamo ye kwadifo famu a ye wadifo akonkura sore ya obo ye gidi mu atuma abusia sawo konkuro tumi a eyi ne ho adi na tete ni si wa ya fapem papa no wo mu no etesai Mitieu. enti atade na wo sey no ene gidi ensi sey efa enti bra wo panyi bi di aka wotiri ho no na wo de kotena Kristo anim no enti wo ya mo anhyew ama wo bi ate wo man kan kira wo sey de wo ye no enye enti obi ate da wa wo kofa no enti wo ya mo anhyew am ya boye wo maden na ye try say ye betumi ayi ade a ebe so urade ani Nokure. enye se nipa be hu ye yo Debi o. enipa fans de enye fans se ebe ma wo so ye be bo adwene wo ebe wo mu a wo ye biribi a wo be suro Amen. wo ye biribi a wo be suro Nokure. Bisa Bible say yen Christopher no ye no wiase ana se enoma e wo wiase na so bi do wiase a na eja ne to no eni ne mu Ye o wiase nyina. so na check hwe wo ba ye gidi mu a esronko eno so nti na mote wo kama fefefe gidi no so obi bo adwaman a ye tu no Nokure. ye nkora ne so nsanfa ne nhiem enti se wo ye sofo ha na obi yu a me ade ba ko a me lifestyle me ye ne se me de asotwe we ma obentin a we say the same thing why they are the same punishment. I guess Bible can say munhwe Ye. Amamfra. Ibinom bonim. Yes. Na so we mistake. Na umani panes we die Uh-huh. yes. Me spare no. Yes. Na me punishment in so pa. O ko fra na bonim. Yes. Na wasamo Pa. Janma sofo. Sedamo. Amen. Oma ye nyina brane. Na we wa nyina tofu ma wa nyina. Ebia. Na ofura ni me die kora no. Yes. Amen. Ebia ba ebia obi akoduru a fe ne Kristo nam ne wo so de atumi so atwe no amna ba gidi ni no ebia na wonuru hobi Yes. na nso awrade to no ato ho se wo na konturu no Yes. Amen. mama ya hwestie ba ya Amen. awrade ba akontabuo bia ye bu no ye akra to to a ode ama ye nyina ho no ebe ye akonta papa na ya kodi fo wo kina Yes. nshaka Yesu ni da Amen. ya fa no kore papa yo to boase tema ahomabro Amen. nye awrade atwuma no Amen. Kristo ba ye nyankwa amen Amen. orofo enko enim Matias Sempa. Etinum chemu aduanan so. Na samuchia anuanom ne nko a. Ede en na moya aboro so. ko Nchemu aduanan nwotwe. Enti munya pe. Se de munya wo soro ne ye. Yesu Kristo asama wo kan se ye nyina ye nye pe Sɛ deɛ hallelujah Amen. ka kire woni oto nche se ye pe se de ye wo soro no ye pe Ye pe. pe se de ye wo soro no ye pe Amen. be perfect as our heavenly Father is perfect. Sure. It was set standard be e de amaye Amen. ye nim gidi no se de si beto no Nokure. ye dim panyimfo achi Pa. ye nim suru mo se ye adwuma nde ko e na awurade adom yeso ya ba he benya bi aye ke Ai. Ai. hwe yi na ye pe o dressing hwe ni yi encha tade ne mpa ho da e gidi achi wade Enye. enyi unu funtem nwa bonten e gidi achi wade Enye. oba me pacho o ma ya fi entoto na se emfiri asori fie nkofie ne mfa nkobom wo be hia obi kwa na ne ma ya fi engu no wo ka afi ne nani aba ne ho so se na cha me ma ya fi ne kure mu Asemu. obi ya bo so di Kristo asema kire kire wo Yeah. hwenku na wo de sra ne ye o na kala foforo bi ba oni padua ne ho na awurade Yesu Kristo ba obetuma busa wo eno nko a e de abufo Sa. because ya wo no bi anim so ye tuntum na do chenji ye kokko ya hwe yi Amen. when mu nyina many pan enye perfect o Hey. cheni ye Itio. me enye perfect it be sramo o me nhwe yi Pa. ye ni ntonyu ye nwere se de enimu dada no
I'm not crying in some of you cry that. Mama, some can say, Mamma, some can see a pa. I don't know when someone is away a beer, why wouldn't him? The free net and could you rather than Kai. Amen. Was it Yanga pet? Said Sɛ what mogya you wɔ already so, young coupon and your ɔyɛ pet. pɛ. The best would be a sheer Sakasawi. Near your pa, a radio to my boy. Job 13, verse 10. Job 13, verse 10. Ɔntin ni Job. Eti dumiɛnsa. Edumi and Sanchemudu and Nkyɛmudu. Sɛ mohwɛ nipa anim kokoɔ mu a, Tia the Bible, you can you. What's it saying? You shouldn't pay him. ɛwɔ kokoɔ mu I a, will cook. ɔbɛka mo anim ampa. I say, Muane Wam. Amen. Amen. What's it saying? You shouldn't pay him. Ɛwɔ kokoɔ mu a. Kukuum. What's a mechanic? You must Kukuum. Bible say, as I say, a certain in ma. Yes. At the be a tenant, at the end of the tenant. And now, Namunim, Namushini penny. Ɛwɔ Kukuum. kokoɔ mu a, ɔbɛka mo anim ampa. I rather say, overcome on him. They said, the Yesu can say, Mumfree Sufi. Mamma, you are the antenna. When you make Umuya and Sanctuary, Udumuya Juma, Udumuka Sampano, yes. Umuyisika Boy, Unuma Ding in Ayoy, Nensu, and Namu say, Namushini Penim Kukuamunti. Ocatron say, Mumfree Sufi, Mamma yet, and and also for one quaffam, Umem, what you mem, when I'm for fem, Unni Pantem, and many more. So I understand. Hallelujah. Amen. According to Job 13 verse 10, sɛ mohwɛ nipa anim kokoɔ mu a, ɔbɛka mo anim ampa. Na ne kɛseɛ ntu mo akoma. Adan awurade kɛseɛ tumi owura ne hɔ no deɛ ɔbɛyɛ wiase no owura fi sɛ ɔnam ne tumi so ɛbɛsɛ wiase berɛ bi atwam ɛti wonim sɛ ɔbɛsa aba bio Ɔbɛba. ɛna woyɛ nnoɔma no sɛdeɛ wopɛi Yes. ma kristo adwene nkyena wo mu Mate. na bɔ ɔbrɛ sɛ nipa kronkron You. Amen. na ɛnkyɛ na owura yesu ba Amen. ɔbɛbu nipa nyinaa atɛn Amen. hwɛ baabi a na wohyɛ abusua bi a na wofirim efie bi a wofirim a anam owura bi mogyaa ama wo ɛnɛ ɔbɛsɛ bi a ɛnɛ woyɛ gyidi ni hwɛ yɛwɔ bi wɔ hɔ nom a sɛ gyidi gu nnɛ ɔbɛyɛ mmɔbɔ Hey. Can't woo. na menam di kan Good net. Mewu. wonim abusua mefiri mu Yeah. na meyɛ koa n'ani Yes. obi a ɔyɛ koa n'ani obi a ɔyɛ koa n'ani bi anim sɛ dɛ koa n'abusua teɛ Apa. So ɛmu mɛma nyɛ yie o hey. ɛmu mɛma nyɛ yie ɛmu ma na yɛ yie sɛ wonim a Samum. nanso sɛ owura yesu kristo mogyaa no ɛte wo ho paa Yes. saa covenant no ɛnyɛ adwuma wɔ wo so And yet you ma. that is why you need Jesus Christ in your life My God. ɛti sɛ obi wɔ ha na ɔmfa ne ho ma kristo a ɔma mmɔden fa ne ho ma kristo yie Pa. na mogya ne ntɔ no ɛntɔ no aboɔden so na wɔnyɛ gyina berɛ bi na apam bi a ɛyɛ busua pam ɛmu nti na ɔne ne ho bɔ nsɛm kɛseɛ ma Jesus